Exodus tidungoche. Na Jethro Midian sofwa oye Mose aseno ti noma Onyankopon ayo ama Mose ne man Israel no nyina sede Awurade ayi Israel afri Misrim no. Na Jethro Mose aseno fa Mose yire Sipora wama no asane kro no ne mabani mbanu no obaako din de Gersom efri se ose maye amanone hoho na obaako nso din de Eliezer efri se ose meje Nyankopon ne meboafo no wayi me afri Faro nkranta no. Na Jethro Mose aseno ne mano ne yire ba Mose nchen wo esre no so de wabekire sraban ho Nyankopon bepo no ho. Na obi ka kire Mose se hwe wase Jethro ne woyire ne mabaa no reba wo nchen. Na Mose fredi kohyia anase na okoto no fi na no na wochiachia won ho na woba ntomadan mu. Na Mose ka no ma Israel nti Awurade aye Faro ni Misrim nyina ne amane a eto won kwan no so nyina ne sede Awurade yi won no kire nase. Na Jethro eniji papa Awurade ayama Israel se oyi won firi Misrifo nsam no nyina ho. Na Jethro kan se Inshranka Awurade a oyi mu firi Misrifo ne Faro nsam no. Afei na mahunu se Awurade ye kese sene anyame nyina. Efiri se oyi oman firi Misrim nsam bra woredi won so ahantansem. Na Jethro Mose aseno de ohye afode ne okuma afode bre Onyankopon. Na Aaron ne Israel mpani nyina ba se woni Mose ase ribedidi wo Onyankopon anim. Na ade akyie no Mose tena ase se oribu oman na ten. Na oman ne gina Mose ho firi anopa kosi anwumre. Na Mose ase no hunu de oriyo oman no nyina no oka se ede ne de oriyo oman no yi adenti na nko a wote ho na oman no nyina gina ho firi anopa beduru anwumre yi. Na Mose ka kire na se oman no ba me nchen bebi so Onyankopon so nyasem bia oba me nchen na mebuo nipa ne yonko ntem aten na me kire Onyankopon ahyede ne mra. Na Mose ase no ka kire no se de woyo yinye breda wone oman a oka ho yi bebre efiri se ade ye duru dodo mawo na wonko ara wori ntumi nyo afei tie mene metuufo na Onyankopon ni wachi wode agine Nyankopon anim ma oman no na fa nsem no bre Onyankopon na kyerɛkyerɛ won ahyɛde ne mmarahodu no mu na ma won hu kwanko a won faso ne de wonyo na won so yi oman no nyinaa mu marima a wɔyɛ den wosuro Onyankopon wɔyɛ anokwafo na wonya sikani bre na fa won sisi won so apem so mpanini ọha so mpanini aduonu so mpanini ni dudu so mpanini na wo mu oman no aten bre nyinaa mu na asankase biara de won famre wo na nsem ketu nyinaa de won ara woni na amano aye wo so hare na wone wo asomu se wo yo ye na Onyankopon hye wo saa eno na wobetime gina na oman yi nyinaa nso bekọ won tena bia jojo. Ena Mose tie na se asem no na oyo de oka kire no nyinaa. Na Mose yi Israel nyinaa mu nipa a woye din na ode won sisi oman no so atitiri apem so ọha so aduonum so ni dudu so mpani. Na obu oman na ten bre nyinaa mu na nsem a eye den no wode bre Mose na nsem ketwa de wonara di. Na Mose kogya na se kwan na ọkọ ọno ara na saase so